Dofo wuni aba mama ka chire nie ensem bi a etwagu anokure ni ensem no abufuo etan ye nua ba ma bi a befre wo same awuku same awuku tie na msa sabio panyini de bi wo fie na mo wo ye akwara a wonte panyin kasa panyini tufu a wonfa me be ka asama kire wo ne owura wo saje force ade ya adwumambadu watena na bandwa so mfie aduonu ba ko nie nana ne mpanyimfo bi hia doma amanim efa voters register ho asama nana kan ye ne say nokure ni watena na bandwa isu yi no eya mpanyimfo ababakọ eye amampanyimfo bi te say o mampanyini dada JJ Lawrence abakọ o mampanyini kofo abakọ o mampanyini Atamos Ewrade mfa ne kransie ya abakọ o mampanyini John Mama ono so abakọ eye o mampanyini the saying nana akufo adodankwa ono ne sesei otiso na nokure ni na konwa yi watena so ya ono onko ba bia ya mfie aduonu ba ko ne yi eno kira ne say aban ne de bi beba bi beko enti no ade ya ebe yi no onte ase ye kire say eye ya de kase bi ate ase wiase nyina enkora nko sukuu ya asare kura benko enwuma bebre na asesa ewo Ghana mani ho ne wiase mani nyina nti one de onte ase ma na ka kire mu esan sabi sukuu nimdi anana wo oye judge mu a kire mu se da bi ya mpene na media mempene mando ma mani hade emma asem we pia abontena sabe sade da bia nka no ya kasa kire banyansafo ba dwendwe manyansafo so kasa nyansani tinase na mo na sabi o mo nti nyansa kasa ase na moje na nanu ade akansan foforo de ya audio so ahodo no ena me ba mo nti ye panyini kasa kire panyini nyansafo akora kasa kire akora nyansafo na wo na wonimu nyansa na eye wo same awuku wo ne me ba wo so no owura ma menka asam nkire wo kura no na mo abo amode anya sika nti mumu ade amode oye politics no osaje force ade ya adwumambadu bantu abani yi no wode na hene afiri soro akonwa kase ni sifie na abetena so na ohwe nananom bachi na ade tiri bibia na mode oye politics wadafo mo hwese kuro ha yeti ena office bebrebe mieye ya no kure so se adwuma bi ase ja ma yaban oye no begusu abeye minia ade ntine mo sore ya na wanyankopɔ no oyɛ ne niyama nyina yie ade ya akoi ma bisa hwehwɛ YouTube isu nyina o mampanyini biara ni hɔ a asɛm isi yɛ na atukwane obi a wonu kurom nyankopɔ na yɛ ade papa sɛ mo be bia we yɛ atoma enka kromfo te sɛ wo same ya wuku nka sɛ nka wadura buretire ha enso ba miye ntumu ma wate wo papa panimu ti se yakasa asem o kan ye no nti se wo kokromoti a wo pe wo niam abede ahwa wo sefa kosi baabi kura no wo de yakoso aye kantan wo so ne se nka wa so no obede nya aye eye bede mabu no sika bede ama wo sefa koto wo kura no wo de yakoso so nwiase adaso wate na te se wo bi akonwa kase a na najuma badu ti so wo kura kokromoti a wo pe de adi post ne ba fra ona bo no wo kura wo bani abrebento abama wo benya de ya wo benya aba no wo bewini nti no na tese akonwa kase asifie ade ntiri mo ya ade a mo mfa sabi nyansa nto ho enhu sa ade no etua wo yonko ho asa de da bia nka no anka wo da nti no ba bu obi da na gunti wa kwan natene nka wo sika no de to cementi wo de to block wo ne bedwiri gu ya nka wo behu wate edi saka nka mo bia ma no mo di ahemfatam mo bia ma no mo kasa tia panyini eno so ne sai sa politics sebe kankane na mugu Ghana hona mo babroche akoro no nti mutimba ha befa ma mo kwa na yi 2000 euro wa breko sebe mema bete broche bi ni kura badwuma kachi anuru sa enu nti no mo so bi mada wate na nya koro no anka wo be firi Ghana babroche abetwempere be yi 2000 de ase bansam korofo panyini tachi amoate sa wo mo de amontwane na afi nyankopon hata sori wo be ye na adwuma wo politician biara every equity that wo be wia bani sika sa wo de omo oba wo mu be piche ka be piche say ya mo wawu mo nkwase asa na mo de te Ghana ho na sabe mo de te politics mu enyansafo gu politics ma be ka nyansa kasa nkwase afo so mu gu akira mo ka nkwase kasa no osaje fo say ade adwuma bedu asam na okan no wada adwene ho watie esukuu fo nkra nko sukuu wate esukuu fo nkra wo de bia wati ma to laptop asifi a wo ma be de osua ade wo bi ba so nya asa laptop ni bi wo bi ba nya bi o de osua ade eti onko sukuu no nya adaje osua ade na wo wa betena be ka de ope be mfa be pie be nko tworo dini na wo de wa ba watete sika ma be mfa be kokromoti meto ma wuti owura China abehu wo de won sate kankane to sa wo ye bema pa wo kote da hwera so a tisi do ma hinkro na nka wo ma ne ye be ma babo do ma hinkro run about sa wo ye bema tisi do ma hinkro wo
enka ma besia ne baba mo abo wodo ma hinkuro na wo hu ade a wapire ho mo fa mo politics na mo fa nkwa ahemfuso o asofo de bejaja be ho amamo asofo ne bejaja be ho amamo de be ya bi nyanti no eno no mo beti na mpa asofo papafo so de afi bebe pompa ya mo woni magu ase asofo papafo anyame afre be no bebe bom ho mpa ye mo bewu mako mo a mo ya akromfo mo nsani mu ade a mo te politics no mo bewu mako akromfo bi a wo politician oye politician bi a wo bewu nyame bekum mako minia wo saka sende fama wunia wunia ba mama ka kire nie mo bi ma na no mo di mpanyifo atem na wo wani nsade a kokosia no ne osade fo se ade ya adwuma badu wa bodam wate kofie ne panyin o ho ntufo na wo ntem panyin kasa next time wo fa wane ne ane ne a mo de amotimu fie a mo sore anu mo kasetia we ne be ma ne ho so a na o kasetia papa panimu ono wo na bo Canada Japan ayi ade se Florence obi din kasati a mekura be ye video ade didi na tem bi se ade ntiri papa panimu ete se wo o be kasa nkwasasa na chese wa num nsuo no wo ye papa wo tra radio station wo bo mampanyin dada dwo mama di te se akora wo bo mampanyin Lawrence dini papa wo tuo be bo na ye ka ona bo ka ho enye den abedi Ghana ban so wo tuo ye ntimi nkasa wo ye ex president because wo nye president enti ade bi wo ho a mo ya mo hu se sebe ebuo na mo pese nipa mumu no mo mu sa nipa no so obi abie na no a na aka de ope obi abie na no na aka de ope na beda ne nkura na asua nyansa kura ha yati mesi sa bre office ba bi biara wo beko obi anim se ade we no ye mie office nti de so obi aye bia no etimu ye adwuma adan na sabi kura yati mu akura mu panyini akura bie na no na okaseti ya panyini na wo China obehu wo sa dombo anu de se same awuku no China obehu sa woni tiafo a wo benya tiafo obetia ho